Say Jesus also ono ayeja. Said ye John 14:6 says, "Ye wa hunu me na hunu jana dia." And Jesus was fooling his people or his followers. Obofo ni nyansa. Obofo no ba wagi. So ni nyansa ko bu se Nyankopon say, "Okay, Nyankopon, David di ni kwa asem. David ko fo obiyire. David na yesi. E ba ni say na wo se min ko sai kuro no. Efi Nyankopon no bofo nyina mu nyansa ofom. Na fa toto de ho. Papa afa, enye papa nso a. De papa ne fa o. De enye papa ne yito nchen. Ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu. Onyankopon hira wo, onyame nya okase. Bye bye. Abusuafo a mo hwe ye da bia. Ya kan se Onyankopon twedi ampon. De obo so ne asase no onhira wo. Wani gu so ohwe the spiritual hot seat. Da bia o pese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so. Nyankopon ya dom eja ko eja bo eja nya bedu. E brada ne ya wada bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na to TV no ho kuma wo TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba bible mpensempensem mu ne abrabom hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu ntina hosit ewo ho enti amanfo sua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no say bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate here aye dan okunu okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Bible kita ye syllable. If you can't think outside the Bible, tell me someone doing inside the Bible. Bible not correct some boss I have buy a dear gum. If you want to get outside the Bible, people see you say you evil. Papa, anyone when you be was as you piano, the Chiwadi air high. Import the king of heaven, even Indra. I want to start to you, the Chiwadi air prayer. It's a minimum Jesus, one and him answer to say. Mebo, I have no tremor say. Say yes, you need fish in Yanko ba. No, you might deny, you may be because I a common sense man. Say Jesus also ono ayeja. Said ye John 14:6 says, "Ye wa hunu me na hunu jana dia." And Jesus was fooling his people or his followers. Obofo ni nyansa. Obofo no ba wagi. So ni nyansa ko bu se Nyankopon say, "Okay, Nyankopon, David di ni kwa asem. David ko fo obiyire. David na yesi. E ba ni say na wo se min ko sai kuro no." Efi Nyankopon no bofo nyina mu nyansa ofom. Na fa toto de ho. Papa afa, enye papa nso a. De papa ne fa o. De enye papa ne yito nchen. Ye nyina ye nsua de na mmoa me no mienu. Onyankopon hira wo, onyame nya okase. Bye bye. Abusuafo a mo hwe ye da bia. Ya kan se Onyankopon twedi ampon. De obo so ne asase no onhira wo. Wani gu so ohwe the spiritual hot seat. Da bia o pese oni ye kasa edi nkomo e wo show no so. Nyankopon ya dom eja ko eja bo eja nya bedu. E brada ne ya wada bia anwumere no nson ekobo no nwotwe na to TV no ho kuma wo TV ye ne ye die mu a sunsumufo ne ba betena se ye ba bible mpensempensem mu ne abrabom hwehwemu ene ahohomu enhwehwemu enu ntina hosit ewo ho enti amanfo sua de amanfo ye research opani ba ku bibie na no say bible kura kuta 24,000 books 5,366 ena Greek for ultimate translate here aye dan okunu okohunu we de sunsumfo ne bia omoba show no so no tie de omoka Bible kita ye syllable. If you can't think outside the Bible, tell me someone doing inside the Bible. Bible not correct some boss I have buy a dear gum. If you want to get outside the Bible, people see you say you evil. Papa, anyone when you be was as you piano, the Chiwadi air high. Import the king of heaven, even Indra. I want to start to you, the Chiwadi air prayer. It's a minimum Jesus, one and him answer to say. Mebo, I have no tremor say. It's him say. Medase se brano bia mejo pia na ye gene yoyoyo ye ba besua de se de da bia wonya adaje na wo twe pen ene paper no enanso wo besua de pa na menyo de hunu ni bi wo ha na adesua ne mu ba ye we a nice education ya ba kira hom sam sunsum sam dia wonim dia akire wadwen dia ye onwanwa na mebie me phone line no e de atom ntemene na ma dia wonim anasa dia wate ye onwanwa dia opeso obisa no wanya akwanya aba bebisa bi
Pepa choma mini kan fa me test line no ento dwa. Na enkomotwetwe e ba so yi. Wo so atime do test aba. Ni akenkan, ni akyerem, ni ayano so amawo. Test line is 0543 59 6070 0543 59 6070. When me test line, enti onipa biara betumi ateste e de aba. Na hye nso say program wey eni o ma esom baako. Eya asoma hodo. Ti medical ka say obi biara obeba biara. Dia oye no eno dia no bo abra me pa cho eni natem. Eya adesua. Me nkyare ho me kwa akwaje nkrato aba. Me ba me de odesua ni anaso ode hunu ne no. Me de beto dwa. Ame ha hye adesua na se. Me da ase. Bye. Are you ready? Pound it up, pound it up, pound it up, pound it, pound it, pound it up, pound it up, pound it, pound it, pound it, pound it. Yes, Emrana son. Was it Ubati Awoswo? Shake your waist. Ejeko, ejebo, ejananya bedu. Awoswo jumedia. Ye free naka krei. Achinchiri akwa mia. Ayi ma omu ofe. Omu wakono. Omu ucha. No mutimidu omu sisi edi asa. Awoswo mani ye fe. Emrana so say akwa yi omu mia nyina. Ye do omu nyina be hyiamu ewo Kumasi. Ye be hwe who is who. Sabre Rena. Nso betimi avote na wo my favorite contestant. Why ene bedi kunim? Why eye Kumawu TV. The Ebra live. Miminde way and miminde bia. Ewo awards pop ahojo Atenga Junction. Kumasi baby a Kumawu TV wono. Anumre no sia pepepe na red carpet dash ase. No so na audience ni na atrase 8 p.m. na nwotwe pepepe. E di dwumade na ahyehye so. Eye free. Eno ti wonu abusuafo nyina. Momra na mama support mo favorite contestant. Bobode asa oba vote for Google Play Store. Download Kumawu Multimedia. And I say but Awoswo keke. Na follow instructions no. Na vote my favorite contestant. Wey aya Wobati Awoswo. Was it Shake Your Waist sponsored by Wobati Agombia Capsules and Asempa Heba Misha supported by Sam Dakus Initiative, Immense Creation and a PSCA collection. Was it Wobati Awoswo? Shake Your Waist. Ebeye butu. Everybody nyankopon twedi ampo won hira wo. Sadu age bre na obesua de menim se na obesua pa. Wa fa pen na opepa na. Adesua bre na du. Ka kire obi na obi nso nka nche obi. Na obi alternative ho beda ase. Ena metum nsa afro de hunu nei. Amana baso. Wa mi ame ofa ase. Wa mi nu akuma oya me ba. Na so ni hu ohu che esremu se jata. Me hunu bi da. Akora wa bene sei pa me hunu bi da. Abusua ya nyebre. Open kase. Akwaba. Yaja. Na ho te sei. Adum ne honhom na darumenti yati ase. Me pa cho ya ma ne so me. Adum ne ho adaruma. Honhom darumenti yati ase. Adum ne honhom adaruma. Ya da nyankopɔ ase. We ka ho a emprenu ni. Ene wanya akwanya betra me show yeso. Na after further investigation me wura mu tietie wase ehwe me gogere ye hwehwe ne ma wo ye no na ano ya meden enti akohia se ena me sado ba biewu na ena asem tire da epono so msame no kasa ye no wo se wo de ahohom ana ono mu nam wo soma ahohom na ahohom ba ya eno na me ye madwen se me do ba fidie so ya ba ba etwe ho nkomo ya hwe ho mu kura wo de ahohom panimfo abuwa yi yo Yesu Kristo ho yo Muhammad ho yo Buddha ho Hare Krishna ho ho ene wo konfanoti mu nyina ho wo de wo so ni ahohom na nam che so universal person wadawoma wo bebo odin to a kire ba bia wo so obi hwehwe wo a ekwan ba so na nipa no befo obenya wo enti wadawoma Yo panyi mi da ase. Medical da watie fo nyina ase wona onya ble na da bia wo hwe Kumawu TV ebo anumre 7
ɔhwɛ na ma asantema nyinaa no bi ase afana na nyinaa obi anso ase ma wɔne ne so ma me na de atosu ne se na se de di kan no Nyankopɔn wɔ ne nsuman anaso wɔ na honhom na me nsuman no mu bi nti me kasa se nsuman no mu baako because kan 1 Peter chapter 4 verse number 5 1 Peter chapter 4 verse number 10 or say if any man speak let me speak as the oracle of God so obi kasa sir on kasa se de nyame suman akasa yes sir ana de nyame honhom kasa tere yes sir entino Midian obofo David Midian obofo David medas sana obi adi hu mi na wo wasa kropon wasa ekropon western region takwa bogo society okay ehona me di me djuma but me ba Kumasi ya me wo Sokoban Patuda ehona me tia enti sa wo hwehwe me a eye ba bi mienu pe ada so be ba wasa ekropon kurom ho no ma ba bi na tetete oku amaster chin ogi ne hene no Pepacho nana otiase nana tiase ana your friend say tetete oku amaster chin tetrete oku amoa sachim nana mepacho ya tia wo wasaman na ehne no nana wasaman nana tetrete oku amoa sachim edin anu o hye minyakwa nana ma besra wo tumi wo meda asepa enti obeba wasa akropon krom eho na mewo anase obeba Kumasi Sokoban Patuda eho na me di medjuma but say wo pese uhu me nso a in person na obetima invite no because obi won ma pese uhu nso no ase wo no hu Nicodemus enti me wo betima afre me na wona ma ye nhyehyeye ba bia me wo bia no me den na je so sanity meda ase obafo David ebia no obi ete wonum asem kakraka yi wusa ba wonum asem na say aya kese fi so say onyankopɔ twedi ampon ni sumai ba akone ho obi pa number be na odidi dwuma my number is 0545 75 75 75 78 0545 75 78 WhatsApp number meda sepa we screen asia obafo David ne number no egu ho because ya na metanya problems bebre obi on mo say me unu obi ehia e wo so no so me pe ne number edi no kura won kai na campus obi hu number no me pacho edin wei anani pa oti so ezu ye friend obafo David we screen asia the numbers no egu ho o say 0545 75 78 where your obafo David the number and what they are to do. And you hear no me patron number na me dey ama we and from major line no me da sepa abafo David yeah minya nante yese wo so de ahonhom na anu omunam na ye be start every from ahonhom ne ye woni di so ahemfu kire ye ebi de dabe achi na one mate ase say ubro angelic so say am say one of the demigods me pacho ade bi kire madwen sunsun ba na your friend saint sunsun ba na your friend ghost okay madam ase say you can ghost that's you can center eni na ye pe nsunsun ye bia ni saint no any ghost no ma men family local you can say ghost wa saman yes sir and you can center ohotini yes sir said the abrofon de my no mo say saint ne ye ohotini and you look at her no your friend be the samai and I say samai and no what in ni nyina ya de kro e kwan be so ni nyina de kwa che say you can saint and you can ghost akama mlemu no ana you can samai ya akire omo agugu ko ya twi mu no ya twi mu no ya mamremu no aka ya mamremu no you can ghost mfa say samai samai ni obi a wawuko banye obi nso a wawuko bia na ebe ka na say oyo ghost na say otimbe ye ghost na say otimbe saman me pa cho nya abotre obi a obe ka say oye saman no na say oye ghost no na nipa no aye sunsun wadwuma o qualify to be ancestral a oye ancestral spirit otimi yetimi frɛ no mane ba
mane kasa ne kasa di nkomo ye bisa won ho wo pe bibia wotimi kɔ no ho na wo kɔ busa no na wo ma wakwankyere ebi na Jesus kɔ ye no akwa flare Moses ni Elias saman ewo John chapter 9 Luke chapter 9 verse number 35 down. Wow. Okobɔ mpaye kɔ flare Moses ni Elias saman. So what does it? Luke 9:35. Yes, ebusa omo akwankyere a wanya ni wuo na obewu no. Nyoma ebesisi mu. Enti sanka obi a wote asase we se so no. Oman a wotima busu a wotima bi a wo no. Enka wo maami ana se obapa ana se wo nwa na se wo fa ase ana se wo sunsum ni pa obo ho ba wo spiritual father no. Ono na nka wo owu a wotimi kɔ no na akɔbusa bibi fi ne ho. Enya se wo fiti prakopa ne waduru. Se bi amekɔfrɛ ahonhom different bi ana se the highest rank of any deity bia enko omo na nka wase wotimi buso omo because omo na wuwu a omo ba so wonsa na omo cheche osunsun mu niema omo na nim die asase no so de na e wo so dada enti na Jesus ko frɛ omo no but wan kwan ko frɛ honhom konkona na ase wan kwan ko frɛ da God bia but okɔ frɛ Moses ni Elia because omo na omo ni panati asase so omo ba asase so pen yes ana no omo so omo nye nipa hunu bia keke yes na omo ye sunsum sem no muni nipa no nipa bo mo chan ba ja kwankyere ne ade se adifo yayi okay obo for them se o pe secret bi a e wo mo na wo se de okon so ye kase mu no ana ye kase omo ye ghost ye kase mu ye kase omo ye ghost ba se o kase center no ye akwasi buoni kasa no se o kase center se bi a obi a Moses Elia Paul ani Jacob mo ani Isaac mo Abraham omo na saint Abraham mo no omo na omo describe as omo ye saint omo ancestral spirits no e be kana so omo ancestral deities ano no enti ya ka saint ani ghost ni nyina no e the same but omo so kula no omo ani ho nte e wo nyankopo aheniem san samanfo no yes ye omo wu kro no yes omo ho nte onyame ani omo ho nte e wo nyankopo ani e wo kwan be so o kan Job 15:15 a Job 15:15. Yeah. Or say saint. Job 15:15 na Job no na Eliphaz na kasa kire Job. Eliphaz ni Job enya ntokwa. Bikuna Job pese otia Eliphaz ahiniye so anase okutia no e wo dibre bi mu. Enti spirit of communication ntokwa na ase abufuo so na Eliphaz ka kire Job say na wo kula wo so wu ye nipa wo no hote no nyankopon no kula no ni saint kula no ye de ho ntema no e wo nanim even heavens kula no e ho nte e ma nyankopon na e de na wo nipa wo num suo eye bibia eja wo nan yes eye bibia de nta wo no wa ma ho se wo hote Awurade anim and Job ba me kai na o mo ka se Job na ne hote Awurade anim ne onyanto kwabro nsam ko se onyankopon hweye ejombo nsam ko nyankopon ko age permission se ni nyina no anya no kore anya no kore about for David ma mensa nkomachi bio ya besa ba wo se ya ka se ghost a anasa samaya enye obi a owu ko bia na efra ne samaya nanso me hu yeyi me mawu about for David awu yemi enu nyina friend samanfo na ya dan na obi awu enso onye samai obi kowu ya ondo e samai eno no nchemu ho no pepacho mpese obiem kakra ma me hade se ya ka samai pa samai no obi a wawu a obi timi ba jim wa firi ho na se mete samai a wo no wawu a nipa wo wawu a obi timi ma jim wa firi ho a wo no nam wonim de wo nya samai wa ya ba ma mele mu a ba sunsun a you are not a man of the ghost and you are not a man of the ancestral spirits because you are sunsumua isa you are sunsumua wonu nya unka ho na obofoi ba bia wo de fai ma me nsum nwura mu kakra me hunu se etese ye nipa ya se wo ba wiase unyini bebre but obi ba wo nchen ebi ameka so obi nso ya kokora pa nanso obi amane nchen the first year man nchen na no nche so onye nipa we nipa nanso ono no ranks no anasa ne rank mu no ana ne dibie mu no oni mu abi de bo nipa na mo so owu onye wu wi a wa be sunsum so obi hia no obi betu akofra ne spirit amana ya adwuma ana also say so o mere sunsum dwuma na so owu a
wonka saman ho agya wonu awuram akɔ akyiri wo de also ne ahohom ne nam enti na mepɛ me funfunu na me hunu de ewo mu ankasa me na na bi awu wanya sunsun dwuma da ti saa nipa wei ya ka saman wonka ho ana sa ya ka saman no wonka ho no ya bɛfra ne sɛn wo nipa wo na wawu na ono sɛ wawu na ono wanya hwe no wo nipa wo na mama wo na wawu na wo ka sɛ wanya hwe no ono no sɛ ya ba sunsun ma yan kanen ka wo sɛ wo no ya ancestral wood na sɛ wo ye holy na so amebɔ bra bia muwa nipa wa efom ha there are things a wo nipa no wa asase so no wo ya qualify wa e be ti ba qualify we sɛ we ancestral wood enti ne ya kan bibi sɛ eno samampa yes sir eja samampa yes sir na so omu mbɛbɔ bra bi eja bibi to ho sir oboni bɛka sɛ they left some legacy okay enti sunsum no sɛ ewura mu a wana wa medi dwuma bia muwa nipa anya de huhu bia no saafo no se yefrɛ ahohom no a anasa nsamanfo no omu de na se omu besom wo fam ha da wono want man cross border no want me an cross border be na aka wazem to go border na awia ya se ya ti no te ne se awia ya se ya ti ohun se awia no ya ti ase yeah ana awia na se ya tena asase nti hase na earth but nyankopon na awia ya se na ote nyamete ote awia no so wote na chi mo ahore na the realm of the spirit esum no mu ahore nyankopon ya den ote nyankopon nya han oya black nyame nya han ne mo oya black yes wa hu nyame da ma hu nyame da nyame mu de na ho no ma hu nyame emu de he de obo so ni asase no obo so obo asase no ma hu ni da Christianity nyame nya mo honhom ti mo ko hwehwe mo honhom Christianity oba attack me ana Christopher nyame onya mo honhom ye ka nyame a enya honhom na Christopher so mu no na ehwa ya na ka nyame ya kanfo obosom kase a mo so mu no bosom kase a oro oye date oni ya ne na nanom a omawu kɔ tete atempo no omofa asosom no eya amamre ma no oni ya boni din sɛ nyame sɛ waka nyame a anya kwasi boni ni nyame o kwasi boni onim nyame do onim no god do onim sɛ god but if quite man mention god so he know the god that he's talking about and now what you think pepa cho ma brofo no emfrim ne yanka etwi say kwasi boni ka sɛ god John 4:24 or say God is a spirit. God is a spirit. Or say nyame ya honhom. Nyame ya honhom. Ebi ameda mente blofo. But minute madam ka che me say so obi ka say a indefinite article, plural. No. The word God is a spirit. One can say God is the spirit. So can say God is the spirit there. No, no, ko jina brand. Ya honhom no. Anasa kwame na ya honhom no. But o say honhom no nyam ebia o say honhom no ya dede nyame God is honhom nyame ya honhom sa no kan say nyame ya honhom to be so say every spirit is God. Every spirit bia ye nyame. Yes, honhom bia no de nyame. But ye kan nyame na kwasi buoni God na o kan no enye akanfo ye kasa nyame na ye kan no. Ukwa America omo wa mo God omo som no. Ukwa India omo wa mo God omo som no. Ukwa Israel omo wa mo God omo som no. Ukwa Brazil omo wa mo God omo som no. Sai na oba Ghana han so ye so ye God no ye so ye God aye de ye som no. Okay. And to the God of Ghana no, it's not the God of Israel. The God of Israel and then the God of America. The God of America no nya amama bi God. And to nyame wo amamle mu no. Nyame a wo wasa wo nyame ahonhom a wo no, wo no mo te o man mu no. Omo na wasa wo som omo ansa na akwasom obi nso ye den. Obi nso die. Because sua wo die ansa na wa ye den. Wa sua obi die aka ho. Ti sa wo te wo man mu. Na sa wo som o man bi Nyankopon a. Na sa o som o man bi honhom a. You are lost. Why yira? Okay, awafo. Me pacho. Me tie won nsam no a. Wan kasai. Eye sua bi no asua. Book bi no akofa no asua.
anase obi na tro bibi ekwan ba so na afa ya obewura mu se o ye sunsum nipa o kwa me fa so wura me ye sunsum nipa de na me sha ama ya akwaketo akora na me da me tanya revelations na say me ta so da ye bi but me so am me fa no ma because na me nim de adekura bi wa me timi so da ye na mahu ade bi ade chen ya within be 3 days and even just 2 days but na ade na happen timi na me nim na ne so me mfu ne say aja ye na na yasum Jesus ya Jesus nso ye hu ba bia wo firi yesi wo firi Israel nso ye ko Israel Jesus bi ani ho nso yesi ye wa na wo firi nti ekọ bidimu na me wura SS me wura SS no ana libre bi beda ho ne ye ko for position ye propose ye school prefect ne prefect ne sa do thing edu ye so say ye propose ndi edu ye so no ana me ka say me propose ni bi but me hwe ye convert ne sa do thing me hwe omo ana ye wo say me no omo e ko pra kansie na omo ye high higher than me omo wo manim chen ska ne ade nti nso school nso the more na ni na form of motivation the motivation ni ho no ma e be ya star ti ana me catch me school father say me pese me nya post bi ena o se me penko ade ya menye de me nko be boa me ena o se a be boa school father me school father na ono father ben se ono na o papa wo wa na say bi ono na wo ko school a unse wo ko secondary school a ye de wo ko hye obi nta say ono na nhwe wo so ya ono ofrifie na obehwe wo so wo ho ana say ono so school ni bia school ni ono so school ni ono so school ni a ana wo so obeboa wo na o kata me so beboa me e wo kwan be so ana me se ana beboa me wo kwan be so kwan me na be fa so na o se wo de me mfa me dinya de enko na me de kowi a me kantre no na me de ko nti me de ko na me friend na me ye de me katre no na o so okay fine abo enumra na ayokro kwa me nhia no anadwo 9 me mbla ne dormitory okay na me mbla na me hwade kan adwo na no na me ko no no na me tena ase no ka kire me say ono no o wa honhom a ono mo nam o ye sunsun akora no ono ko school no SS ni no ono wa honhom ono mo nam o so ye sunsun ya ba yanko ono ono spirit ono ka kire ono spirit bi na ede ena nam ana me so okay nti o pese o de o mo boa me na me nya position nti me da me fa na say me de se me spirit a ono ka so ono mo nam ti no nso yaka se nyame de ye describe ya na se ye wa honbone ho ne ye wa hon papa ho no nti me ma ndwene se bia o ya hon papa na se ye bone me de me need just a help mo wona na me pena na me no mani wo so tie no be ka che me se ono no ne papa ye okod grandmaster sabre no o ka che me se ne papa ye okod grandmaster okay to aso e ba se ye kan okot nso a ya na nipa bebele dwen se okot de obi o ya abonsam ye ma ne those things se bia nyoma enye but ye kan okota enye sana atie e wo sunsum se ye kan okota okoto no nipa da sani bia wa asase su no e wo se wo nante physical and spiritually ma wa ana e che wa blabo no se wa blabo no e stable because nyankopon say o ye honhom ne yansum ne honhom anu no kuremu enti wo bede no honhom ayeden akasa agese wo ye honhom nsem honhom nsem nso no aya hintasem ayede asie enye obi ara di nanuhu wanini de etwa ho physical yase ani no nipadua no wani honhom no wani wo kra no so wani ise nipadua no ni amedi hu ade ni a honhom na na se kra no so aka no mo ani wani nti die na wo se medi hu nti na ahintasem se eno no yesunsum ahintasem nti ya kan okotena aye obi a oye sunsum nipa o de fa okot ne to nche na ya okot fa eno no to nche me pesa uwura mu yi pesa tiefo nya understanding kakra won nti na me kasa no nti okata se papa ya okot grandmaster a oye sunsum niema oye sunsum nipa sana me kan nti ono so o platesi bi ne papa na wuko but ono na ya den e no sha na because bible no ma ya kire ase se aja o first wabakan a wo be wo no ona wo so odi wa ade ayemla
sɛ onipa bia wo first abakan abɛwo no ɛsɛ ɔde no bɔ afɔdeɛ ma honhom no na wɔ serve honhom no nti wɔn na yɛde no serve yɛ okay ɛna ɔno nso practice but ɛnam sɛ ɔkɔ school nti no ɔntena fie na ɔnya adagye ntena fie nti ɛhɔ no ma na ɔkɔ di na ɔno na ɔnta ntena school mu ɛhɔ na ɔkɔ ɛhɔ na ɔba ɛhɔ na ɔkɔ na ɔba saa nti ɛna ɔka kyerɛ me sɛ adeɛ tea ɛbɔ 10 o'clock a menhyia no na yɛnkɔ na ɔnkɔ frɛ honhom no baako na ɔne ne nkasa na ɔmfa no madwuma no de ɛnto n'anim na ɔkɔfrɛ no ɔyɛ kagye tia no ɔkɔ gyina yɛ anaasɛ ɔkɔfrɛ no wadum first day a yɛkɔɛ deɛ ɔkɔfrɛ no wɔ cemetery ɛnsamampom baabi esie nipa saa ɛna ɔkɔfrɛ saa sunsum no saa na yɛ saman no nya saman na me bɔ wiase no ɔno ayɛ ne bia wotimi tena hɔ wɔhyepo no awonhom ne bɔ wiase no ɔmo yɛ baabi a ɛyɛ ɔmo natural ayi a wobɛtimi akɔ hɔ no akɔ ne ɔmo kɔ communicate wobɛ present wɔ bisa deɛ de ato ɔmo anim baabi a bɛkɔ ɛna ɔmo akɔdi nkɔmɔ na de wakoma so bisasɛm ato ɔmo anim na ɔmo abɛyɛ ama nti wɔn ne nsamampom no ɛyɛ nsamampom mienu ɛyɛ ewura mu forest bɛka sɛ deep forest ɛhɔ na ahohom no teɛ ɛhɔ na ahohom wɔ ɛhɔ yɛ natural na sɛ nature altar bɛka na sɛ nature altar sɛ na kwasi boni bɛka no okay nti nsamampom yɛ baako ɛtɔ so mienu yɛ forest deep forest deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ nkwantanan nkwantabisa nkwantanan so yes ɛkwa baako ni ɛna baako nso nie ebehyia mu a nkwantanan ɛhɔ nso ahohom no te hɔ ahohom wɔ hɔ anaasɛ even kwanta a ɛkwan a ebi ebom o fa sɛ ɛkwan a ɛnkɔ straight but ɛkwan a join together bi a baako join ɛno nso yɛ nkwantanan bɛfa nsa kwa baako ni na baako bi nso aba sei but ɛntwam ɛno yɛ nkwantasa saa ɛna ɛwɔ nkwantanan no deɛ wei na baako asa betwam saa ɛna ɛfrɛ no nkwantanan ɛna ɛwɔ nkwantanum saa kwantanum no ɛkwa no baako ni na bia baako bi firi sei na aba bɛbom ɛno no nkwantanum saa kyɛ sɛ nkwanta yi saa nkwanta nyina sunsum wɔ hɔ because ɛhɔ no woduru hɔ no ma yɛyɛ bisa nti yɛka sɛ nkwanta bisa nti woduru hɔ no ma ɛwɔ sɛ wobusa ho sɛ ɛkwan wei memfa ha anaasɛ memfa ha na ɛwɔ sɛ biribi kasa kyerɛw sɛ okay fa ha sei biribi fa ha baabi a wokɔ no wobɛwa nso wadwene atɛn sɛ fa ha ɛsɛ ɔfa ha wobɛ nso ɔfa nso a wobɛkɔ akɔpie baabi a wokɔ honhom ne ɛkasa kyerɛw wow nti ɔde me kɔ asieyɛ because na yɛ school na ɛbɛn asieyɛ ɔde me kɔ hɔ nti ɔde me kɔɔyɛ no ɛna ɔkɔ sosɔ candles na ɛde yɛ candle candle no deɛ ɔsɔ red ɛna ɔsɔ yellow ɛna ɔsɔ blue red yellow and blue saa okay ɛna ɔsɔ ɔsɔ no ɛna ɔtena hɔ nom ɛna ɔkasa ɔka ne kasa bɔ na honhom biara na oyinbo kiwa mo no honhom bɛɛ din na no ɔbɔ ne kɔɛ no ɔkɔfrɛ honhom biara yɛfrɛ no Vishnu Lord Vishnu na sɛ ɔno ɔyɛ India spirit India for God ne mu bi ɛna no ɔno ne nam okay ɔkɔfrɛ Lord Vishnu na ɔno ne nam ɔfrɛ Lord Vishnu no honhom ne baayɛ ba honhom ne baayɛ no me no odi kan ka kyerɛ me sɛ yɛkɔ a honhom ne baba te me ni ani me kla no ani ne mmie yɛ nti no mi hu hwee na mmom ebia me kla mu wɔ ha science na me hu sɛ bia mfa na bɛbɔ anaasɛ ɛhɔ bɛyɛ dududu anaasɛ ɔma me science bebree sɛ ɔhɔ bɛyɛ nyununu ɛna me de bɛhu sɛ bia honhom na yɛde aba but ɔno na bɛhu no but ɔno na ɔwɔ ani de bɛhu menkasa ɛwɔ gyidie kwan so sɛ mepɛ wei saa bɛrɛ na sɛ ɔne honhom na ɛkasa menkasa wɔ gyidie kwan so sɛ the Hebrew kaa sɛ without sɛ gyidie ni mu a possible to praise God nti sɛ wɔpɛ sɛ ɔne honhom na ma ɛwɔ sɛ wogye ne di sɛ woangye ndi a wonya bisadeɛ bi nti ɔkasa memfa me gyidie na ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ biribiaa okay sɛ wohu no baa ɔno ne kasaeɛ na ɔpresente ma bisadeɛ de to ho n'anim ɛna ɔma me nso mekasaeɛ sɛ me nso mekasaeɛ bɔ kasa mmɔpa a owie na ogya honhom ne kwan na ɛsan baayɛ within just 3 days time
ye ba na o ka che me say honhom no se wafa akoma so no obeya mame na o ka number of votes amenya nyina de kire me ye to aba na abato na mo koto no se nipa 10 ebeto ama wa o ka kire o enso ne nya ntoe o ka kire me ba honhom no so kura san be ka kire me no se hu no wadayem wo dai honhom be yi ne ho adi kire odayem san mi se hu aba no me se hu number no wa me dayem me pa to honhom na yi ne ho adi be gina daye nim e na ohunu ye obafo David me ne Lord Vision me na oba me nche me no kasa sa na o kan no ana e o ka kire me se sa honhom no me kwada honhom betima aba me ma information wa bla wono woni enti information ahom no be ba no oba o ma se spirit but oba te se bia o me busuani bi anase bia me classmate fuo bi anase bi oba se te ono obetimi ono wankasa anim ayeden aba no no ma ba be di nkomo but nkomo no ba be di no e be fa adwuma na me de kwoto me bi sade no ho ya de kwoto na ni mo na be hu se ayo ono na ye den e baaye okay sa na o ka kire me nti me dai no me hu sa yi kire me ka kire no se eye no kure ye to aba no the same thing ana me nya aye ti wona ma be ji na fo ma be ji die mo se e wo sa de no ade na hu bi o no ma ebuwa nipa na o pe bibia o timi de ma fast na enya yi tinti ono ma bibia na me kɔ no honom na me na kɔ din komo na wa ya ma me sa tie no wie school to wie school no na fo de me kɔ na aka me wo school mu honom ndi me frifie ba na me kɔ no ho me frifie ba na me kɔ no ho sa na se me hia bibia o free school mu ana kɔ no ana se o free school ba efia na me kɔ no ho okay ana se bia me hia bibia me timi twani free school mu no akɔhye no kɔ no honom na makakɔ wa frɛfrɛ honhom no na no ma di nkomo makoye me nema nema na masaba ti sana wandi no frem to no ka che me say mani ji ho a won kire me kwan a me ma no kire me kwan a me fa so a me de o so be frɛfrɛ bi na me say nti o kire me e we de ni na yi ano o ka che me say me nko fie nti o ma me yi bi say me nko dware mi dware a be 7 days time me de me mra nti me ko dware 7 days time na me ba na o de me call no altar room ho edan a ono frɛfrɛ honhom mu no se nyankopɔn wo pesa wo som honhom ma ta wo som nyankopɔn a wo se wo ma ne altar so altar no ono de ade a so ma ne bia ho na no be kwa communicate ho na ho no honhom no wo ho no ma me fa ne se edan kɛseɛ sei edan wo mu yi na ha nyina wo de ama honhom ne se edan wo se de obi annem eye honhom ne dia anya sa na Solomon ya ma nyankopɔn okay 1 Kings chapter 8 verse number 12 nya sa na Solomon ye nyankopɔn ka tie Solomon se esum no mu na obetena no ikɔ nyankopɔn ye sum tie wo se otena sum no mu ese so ma ne dan tie ho na wo hia honhom na wo be kɔ no ho na akɔ kasa na wa present we bisa da tunu anim asɔre dare nya wota asɔre dare ho nya wota Obafo David be pa che o enti no ɔkɔ ɔta room ho ana ɔkɔ frɛ wo mo ana ɔde ma ɔka che wo mo sɛ sesi o me nso ma bɛka ne ho nti no ba bia me nso ma frɛ mo bia na ɔnyɛ de ɔmo mmela okay ti epie free one ye ba ye ana ọkachem o ma me west bi se ya me kwan fa so e funa mo bo mpai na e west be ya oh ebi Arabic west ebi nso ye magic ayi mpai ya normal mpai ya ye bo ya yi entino edi kan odi kama me ahonhom be no de ma kama me spirits na spirits na no mo nam ni bi no odi kama me bi edi kan o ma me local gods ya nkasa ya mamremu ya nkasa ya honhom ya asase no so because yesi sunya wo de so na wakosunya obi de okay to di kan maame ya asase no so honhom ya Ghana honhom ni bi kan maame bi te say antoa akonodi mo ademna di atuo mo so ya mo anu bi odi kan maame mienu ahonhom mienu na ode maame no sama me nkotia emotia kotia so mu nyina ya honhom akufo ado amamu wo se ukoma ya wo minister ya wo MPC ya wo assembly man ya wo DC tie wo se utimi no obi atimi nkakla sa na afi what do the highest you know so okay esanti wo ma me kotia
to man bi no no san ma me say ya susua wo de sua obi de ka ho ti mi school fa no opem asem pa san ma me o man foforo so honhom India for no vision Mami Brahma. Lord Brahma. Yes. Ono ko India ho a ono nke be kan say Nyankopon, omu Nyankopon no. India for nyame. India for Nyankopon. Ene Lord Brahma no. Ene Lord Brahma no. Ene ode say nyame ne ma wo. Ode ma me. Akora keto awe. No ode honhom ente say ma wo. Vision, sa vision nso no. Ono hwe India for nyina apomuden so. Obi a oye India ni bia no. Oye asase no so nipa bia no. Ona bo na ho ba ona hwe na pomuden ne traveling bibia. Sa nipa na India ni betu kwayo obeye de o. Na pomuden na yaresem. Sa ho na hwe so. Vision na hwe so. Ai. Okay. No sama me Lakshmi so ona hwe omusika sem so. India for nyina sika sem o man no sika sem. That's a Yabaka so on the finance minister. Yes. E was soon. Yes, sir. That's India for nyina sika SNS. Ghana ha akusika na hwe sika so. Enya finance minister na hwe Ghana sika so. Akusika ono why? Akusika ya honhom o ya Ghana date. Ona hwe Ghana sika so say oba sika ne be gina yie. Sika ne be kɔ yie. Other country be currency ntimi ma mini ye sika. Senka ya mamama akusika ma nka dollar ntimi mini ye sika. America for honhom ma o hwe omusika sem so no. Or your serpent or what? Tino omre Ghana sika no. Banka ya kanka akusika so ben God or ben Nyankopon pa ndinga ni kwan say nka dollar no etimi mini ye sika no. But enam say ya to atwena ya nya amamre because Bible na aka che say o ma hu mo nyame no. Omo ye den, omo bere. Omo yira. Nti ansa na wo so wonu nyame mu ba entambe twe no. Na ze wundi na amamre so. Nti kocha na ya to atwe no. Enu ntina yenso omane kwasa no ya mamre no ayegya ne ho ne ato atwene atete apansam no entina ama yensika na se oman no ebre seye sa enti yesi hey obofo David sa obi tie ana pani bi tie no frɛ program nso ana se obefrɛ no se obofo David akwa mpani nsem yesi akusika bi wo ho ehemfa no wo a wobetimi aso yensa akwa kye se akusika ne kurom nie akusika mefre no o akwa be so mefre akusika o kwa be so ene de wo me ame ho o be friend na kasa mefre akusika mefre the God of Ghana some person me fla the God of Ghana na mu ne nante a answer no man Ghana be koso no unless mu nya national altar because mo ene Christosum ene nya mama mere Christosum no mama mere anya de emo ya ka say the comprehensive self education ba no safu bi ti o ka kire say ayade a ne ya mamre nse de on prema ne mba na Christo so me ne ya mamre ese ha Christo so me ne ya mamre ese eteze amamre ben ho asem na wo kan ese ho na mo wa asase no so no ha abosom samri na wo kan awo ni ka bosom nye say ya kan say obi a bisa sese na ka say obi akotwa ade kotwa moja na ka na say bosom ne ya honhom a mo connected to water bodies nti say wo twura say wase bosom nya wo so lade na ade wuru wani bosom no omo ne ensuansuwa Nyankopon ya adwuma fa ahonhom o ya adwuma fa nyoma force eya nsuo na tie eja na mframa eya 3 groups or 3 elements 4 elements 4 elements eno to no ade bo awu nipadua no nti sa messengers na mo ye nyame ahonhom no omo ya adwuma fa nsuom ane ya kana se omo ya abosom science baka cho se the moon gods bosome no ahonhom ya adwuma fa nsuom no omo connected to water bodies no omo ne ya kana se omo ya abosom na bosom no se na tu se bosom nya wo so la dia na la wo no nti sa bosom nya no na wo so le a wo so no na wo num gu yem ono na wo de be pa wanim so fo a lack of knowledge my people perish me pacha me da say lack of knowledge my people perish me kwa kwaje nkrato aba me ba ebeto aso Are you ready? Pound it up, pound it up, pound it up, pound it, pound it, pound it up, pound it up, pound it, pound it, pound it, pound it.
yes emrena so wasi ubeti awoso shake your waist ejebo ejananya bedu awoso adwumadi a yefiri na kakra yi achinchiri akwamia mia ayiyi ma omu ho ofe omu ho akono omu ho twa na omu tibidi omu sisi edi asa awoso ma ne ye fe emrena so se ekwayi omu mia nyina ye do omu nyina be hia mu ewo kumase ye be hwe who is who sabe winner nso betimi avote na wode ma favorite contestant why ene bedi nkunim wey eye Kumawo TV the April live memenda way and memenda bia ewo awos pap ahojo atenga junction Kumase baby a Kumawo TV wono anumre no sia pepepe na red carpet na chance no so na audience ni na atrase 8 p.m. na nwotwe pepepe e di dwumade na ahyehye so eye free anoti wonu abusuafo nyina momra na mama support mo favorite contestant babode asa oba vote for Google Play Store download Kumawo multimedia anase ba awoso keke na follow instructions no na vote ma o favorite contestant wey aya Wobati Awoso was shake your waist sponsored by Wobati Agombia capsules and Asempa Herbal Mixture supported by Sam Dakus Initiative Immense Creation and a PSA collection was Wobati Awoso shake your waist ebeye butu na metas line in here 0543 596070 0543 596070 when the metas line will be able to me attest at the aba me say sa line way ya test na mom ya mfreso ya test na mo ya mfreso enti test na bisa question ni anken kan ma wo me patcho me dase e fa adu so yi tieme ebi ana honhom bi how wo abrabomu challenges anasa abrabomu how niema bi tete wa abrabo wo po oba bi oba ne so ompew sa de ya na ya pa so dodo mu obi na obi so onnowo ebi a wo de usika hwe oba bi odu ba bi o se ba bi aduro no sa nka ne na ne afra no o space ajaba sa nipa ne bi anasa sa brabo bi wa brabo mu a bramajo nten ya nchechire oba ne pampen fa ne nto ma wo ye ne se fie kraman ani wura boko edin wo pesunsu bi na nante a anasa wo pe bofo ankasa enna nante menim tumi a wo pe wo wiase sa ya bosom sa ya de ai sa de ye local twi ne ya kano no ese bosom eno obofo de bi nate ye o ose bosom no eye nyame ensa no adwuma yaka bosom eye twi se broni be kasa angel di anka abeje adi entutumi bi a pewa asase wesu bi ya mejo se bra na so ye no onchire sa tumi ne mfa mawo na wu se tunsum ho abusia ma me mfa number ne mawo 0553 011 926 0553 011 926 bomade fresh ala we mejo beje so ono obedi nkomo yawa da bi otena se di sunsum sem obi bi odene ha obebe bi amejo eje ne tum onyankopon shaw obafo da bi me pa chaw wo school father wa initiative wo do awura honhom semu se wa kire ade afra ne samai anu wa kire senti mu wo kire mu se senti no eye broni anasa abrofo o mawuo yo mbebo brapa anu afra mu senti anu akasa man so a saman so ye ankasa ye lokai ebi aye na janum a ombebo brapa eye sunsum dwuma ya na nipa ko onchan so owu kura mpa yetimi sa akọ nche because I remember ebi si bible mu ohine so okofro di for Samuel ne samama na je so obai enti de o kan menyi wachinye okay ya kasa Angela edi na your friend Angel okay ti ya ka Angela nyankopon oyo twa di ampon kwa amen nyame is different from nyankopon is different from odomankoma yen na sa odomankoma nyankopon nyame asa those kind of ayini nyina no aya Ghana ya honhom
oman Ghana and I say oman Africa abibire mu ase ya honhom edin no onyankopon wanya de oba ade dabi ana otwe de ampon sa ono so nya de oba ade sa onyame ono so nya de oba ade na de oba ade e friend say onyankopon eye the creator ye be kan say the creator oba ade onyankrompon ono nko a ono nkuto onyankopon opon ohene pon ba nyankopon na ye ka nyankopon sa honhom no enam bibi so nti na wonya sa nyankopon no on na di bibi anima ya den ye bibi enu nti na ye tu ne din nyankopon but oye nyame oye honhom na eti nyame na oba ade no ono ye friend say ana ye ya bibire mu no ye describe as opon nyankopon the creator on na bo ade sa ana sa de oba ade no toto anyame ni bi ho an se ono no oye honhom ni bia o oye nyame but onu na di nyame anyame nyina animu enti sa nyame ya wo kan omo no ho na bo omo omo na baaye omo na baaye source existed before creation ye be bo wi asno na akra wo ho ansa na ye bo ade ei na wo ho sanity ti sa asem ukosu ya na to kra bi a wa asasi su no woni wo ba bi a ofiri ba asna be ba se planet earth we no wo ba bi a ofiri ya wo ye den wo bai enti ho aha na wa ba no e mission ti na wo ba ha bi nti na wo ba ha ba sa planet we na ya earth no ansa na obetima atena we se just wunya that body coat we ansa na wetima survive wa ha enti aha se no so ba e mission abaye uwi a you go back to where you come from baby a free by when I was what try say we betimi akọ enti sa mission na de ba no se wantimi ama me complete na wandi wo ba no kla na ba se wo be wantimi anye na se wuwu na se wo kwa a ho na se wanye wadwuma ye enti no you come back as reincarnation incarnated soul reincarnation yes adwuma na me ba wi ansa me ba be me ntumi anye ebi a me ya de me ba wi ansa nka me sonsum dwuma sa me ba me kosuya carpenter sa ti sonsum dwuma me ja to ho sa tinya na se me wu a me ntumi nsa nko planet a me free ba ye no untimi nko one pass exam so no je wo sa be resete wo sa be twa na foforo enti me kwa ba ko sise me hunu se sonsum dwuma nti na ba sa so yes ba se utimi pass de ya na amoche ne kakali ama akwa na wakro so na okọ amochere kakare ena me nko mo ho asem me bisa o say enti angels no angel no yanka ho asem ya ka angels a omo ya ahonhom a kama ye bebo wi ase no na omo wo ho dada angels no bible say onyankropon twedi ampon wo de efom na tie na nwuro nipa na honhom no aye angels ne de what the eja ene mframa ene ye won na me ye oja oye mframa no ena won so say yaka angels a ye mo ade no na angels no mu wo ho dada na honhom wo ho dada na honhom wo ho dada enti omo ha na bo wo mo omo no de eye minim ba bi omo firi ba omo ha wo ho omo wo ho okay yaka say ye wo angels asase eye wiase we planet earth we no planet earth we no na ye gbo a eno no ahonhom na boy yes ahonhom na no mo ho no mo na boy sa planet earth we no na okay planet be a friend of Venus me ho na me free sa Venus wo no ho na boy ye wa ahonhom mo ho mo na boy sa Venus existed dada ho dada ho dada me ka se ho na me free obi nti ase o obi be ka sa ase ni pa bi awo planet a wo free enti Jesus ka say John 14:2 no I see in my father's house are many mansions. Major fear. Nankante sa, kameka achrew. Okay. Jesus anka say, o kwa no akosie ba bia momo o. Nya sa na blofo ne kan. Obofo David. Me pa cho ma men clarify dey bi. Makasa me free planet Venus. Wo ye nipa, so ohunu ba bia wo free. So practice spiritism wa, so ohunu ba bia wan kasa wo free. Obi ofri Venus bia ne ho ofe o sika tie ne ye obi ofri Venus bia o sika wo ye sika dwuma e koyie da komi ya metra hospital so na ma checha ho nsem ma mo hunu se ewiase we na hokwa dia ye ne ha ye nim dia ye nim dia kan so asamu a menu yakuma kan ebi abayo adwe se
o tum futuro gu nkrofo ani bra ne yɛmfa nwuram yɛmfa nkɔ kuro bi so yɛ ni fam ha na kosua de na bra na abehu sɛ wiase wei ɛnte sɛ ɔnsayam ɔnsɛ nyame ɔbɔ nsa wei ɛna ɔnsa bo yɛn sɛkyi enti sɛ deɛ osi hu wiase nya saa na teɛ meda ase ɔbɔfo David yɛse yɛwɔ angels ɛna yɛwɔ archangels enti angels no ɛna archangels no ɛnso so yɛbɛ na de ɔmo ntam amamu na asa ahennie no ɛyɛ nyankopɔ ahennie no awonhom fam no awonhom ahennie no yɛwɔ ndidisuo sɛ da woba asase memma no krɛ na obi ante asa yi woba physically a MPP amamu ese no ɔmo wɔ ɔmo chairman ɔmo wɔ ɔmo secretary ɛne ayi so na mbasa mate no enti sa ɛyɛ rank by rank enti obi ane ne dibila ne position a wɔyɛ den ɔwɔ because ɛyɛ adwuma ɛna obi yɛ enti obi a wɔ ne position a na sɛ ne baabi a ɛde na sɛ ɔnyɛ adwuma mfa ɛna ɛnti yɛ ka no sɛ yɛwɔ archangels yɛwɔ dominion angels yɛwɔ principalities angels ɔmo nyinaa no ɔmo yɛ de ɔmo wɔ hɔ ɔmo nyinaa no yɛ ahonhom a ɔmo ne nyankopɔn yɛ den ɛyɛ adwuma enti na sɛ archangels ne yɛ mpanimfoɔ na ɔmo wɔ hɔ dada ahonhom na ɔmo wɔ hɔ dada ansa na yɛ den ɛna nketewa no bɛhyɛ so ɔmo aseɛ te sɛ bi a woyɛ sɔfo yɛwɔ bishop ɛna yɛwɔ archbishop ɛna yɛwɔ reverend yɛwɔ pastor yɛwɔ wei enti sɛ obi koduru archbishop a ɔno ne yɛ bishop ɔhwɛ bishop o nyinaa so ɔno nso yɛ bishop ne bia nanso bishop mpanimfoɔ paa na apani paa ɔno no sɛ wotumi practice sunsum nneɛma ɛkɔduru baabi a wo elevate yourself wo elevate ho wotumi nyina so wokɔduru baabi a wotumi tra baabi a o planet na wo firi baayɛ na ɛhɔ nom no you can become an angel sɛ me free Venus yi sɛ metumi yɛ na me tra Venus na me kɔduru Jupiter na sɛ maburo omo Venus no so Pluto na sɛ watra baabi a wo no watumi kɔ w'anim Saint Germain American man Saint Germain or ascended master or your angel Saint Germain ono of recovery or your American on the America for more develop countries or Tony man answer or your spiritualist or your ascended master or your spiritualist where soon juma into what America is here America and one no aso America for mu no obo wo mo say wo tumi elevate ho na akonyina wo sua de wo ba na wo san da beboa wo ma wo tumi kra say me beboa na beboa wo man ba say Ghana so na say Ghana ye wo bi Ghana wo ko Joseph ha but amanfo nim so enyame o sa be pepe enipa nim so enyame sa na tie wanya abode say lack of knowledge man people perish na Bible kan e bi no na wo te wo man mu wo se wo man ahonhom e ya abosom o monye obi abeda wo se o mo ya abosom o monye na wo nso wo te wonom a wo sole a wo man pani timi kɔ o man ya wo nsom nyame hɔ o mo nsom abosom hɔ e kɔ de bosia e de ba ye car kwan e de ba ye street light na wo sofo a wo pretty abosom nsem na wo de wo sole a wo no wo man na wo yire no wo mo twi street mo namu no are you saying correct there be more than that we say and try for the idea you can say enko bosom enko si bosom ya ya okodi na ade aye den okodi na ade aye that's a Ghana ko China na nado ko China ko pe China for obesia e de bayan kania na kania so no wani age iye ya nya kania they worship God the God that you serve no omo mo serve no me pa cho matwi ne mra emrem awon na amoso na omo na wo afa ne say your life and personal savior and Jesus no anu ko ye nim ba bia ofiri no owusu be mpa ko ayi Israel okoe no wan kwan ko tu ejim ye fa ne Jesus ye fa ne Joshua Hamashia owusu be mpa na se osola Joshua Hamashia no waka onka Jesus bi o onka Jesus bi wa hu sikiti ba mpa so beka o ma meka na obi ante TV Joshua eko Israel eko ye program okobo Jesus di no mu bu ni se o de hu different bi na ekasa ndi Jesus no frifa obi na creating a story ana wa chi wa shem ana wo di akire by force sana wo hu no wo hu no de agi wa japade na o de ko ade ada buo mo wa ye yie no o se oh anya papa enko ho that thing that help man to live no any evil the amount Satan akama mu ye ni Satan ye ni bronsam bia o akayama mire mu no
bronsam bi ani wo kwasi bo ni na de bronsam ba ye ya kan mamlam ni wo ka motobi ha ono e de ka motobi o ye honhom o ye date ene ye wo kan say sasa bronsam ha ka motobi na kwasi bo na no masculine no so wa ya masculine na ya na hwehwehwehwe ni pa eno na aka mamu we wo ne wo sasa bronsam monster diabolo sasa bronsam kra de ukọ dagoma fomu a omu yisu sasa bronsam enne ya me no kasa yi sa enna na omu otumi ya friend sasa bronsam enna na wo na bronsam bia satan bia ni wo satan na wo free no ba ye satan na hino fi enti obafo de bide mami so asem enche mebie me phone line atom na mami ready me WhatsApp message yi kakra was say I'm watching you live from 30 Mile Bro East. I like your program too much. Keep it up. Marion. Sister Marion, pacho ya dasi. Also, odo ya na program no so wani je ho pa. Enti ya so ya do why. Sister Marion. Well, say good evening. My name is Tete from Libya. Hey, Mr. Tete. Onyankopon sha onyankopon nya okese Libya. Well, say so what is the name given to the non-ancestral spirit? Omu a obi na ebisai wo sisi obi wu no amebo brabia ya wura sunsum a yemfra mu nka ancestral spirits no ho to obi bisa say sa nanafo no omu so wu yi a yen consult omu ya fra mu sai nanafo ba ya so bia ya kan say ancestral spirit omu na yemfra mu ghost anase yemfra mu de di bai se bia mefa say se de na wo kire mu yi se obi be transase so yesunsum dwuma no owu a yetimi friend spirit ne ma ne ba ane ne kasa di nkomo ebisa no asase so nsem e ma ne kire obi so okwu a yemfre ne honhom kura wono toilet so kura friend krampa enye yie ti sadie no anase de owu ye no ya yan consult ne spirit omo ya samantwentwen fo omo ya samantwentwen omo ne ya samantwentwen omo ya samantwentwen na sa damusa damusa omo so nimfa so ane me pa cho wura se o yo ba o so ye be ma o what's your friend samantwentwen I want to man cross border into reincarnation be kan no wasan ba to obesa ba bio to no ye consult na enye yie enu ya bebre wasase so omo ya reincarnation so omo ya samantwentwen no wasan ba. Okay, well I say today's program is very tough. Please ask Oba for that. Where did he see God? And was God a man or woman? Is God black or white? White person. Richard. Or say, and no program is very tough. Now, me say, I ain't found to see Uhunu Nyankopon. No Nyankopon no your bar, and I know your bema. No efita, and I know etuntum. God is a man. Goddess is a woman. God is a man. Goddess is a woman. Yes. Now say nyame your bema, nyame sa your bar. Okay. O se no etuntum and I say no ekoko. Black. Ade black bia na eye. Ade black bia. Ade tuntum bia ye. Tuntum bia papa. Uba nature kula na. Am say sa no person o kire because I say hi. Ask your David that where is from. Sentence in your complete. Enti em say where is he from? Em so be sasa he fa na ufire. Se me wo wasa kropon. Wasa kropon. Oba for the ya asantini ba. Me pa cho for number ne sa to bi answer. But wasa kropon na me di meduma. Me da say for number ne sa to bi. Number ne 0545 0545 75 75 75 75 78 78 0545 0545 75 75 75 75 78 78 Oba for David. Maybe say question we twa to na ma bia me phone line na dia tom. Enti you say so obi ba won nchen a no person obesua sunsum sem a obetimi aboa na na. Obi obesua sunsum sem e kwanda ho. Se wo pese wo ya sofu. Wo pese wo ya komfo because Revelation chapter 5 verse number 10 or say Nyankopon ma ayeye ahemfo ne akomfo na sa asofo. He has made us kings and priests. Huh? Okay. Enti wu ni pana wote wono. Wo ya sofo, wo ya komfo, wo ya malam, but una wonnim dia wasa wo yere. Wo ye. Enti na so na wakọ obi wasa okopemwa. Nke ni kwan se obi timi solo ko obi wasa okopemwa but nim dia na wonni ni ntina na se
saa scratches na kwasi abloni e da be trate wo mamnu no so no anu ti na wunhu de wasa wo ya wo so na akọ obi wo so kopem wo nti se wo pese wo ya sofo a usuo sunsun sam esua bible no ko deep abla ma kire wo pese wo ya herbalist wo tete enuro wo tete haban no e wo mu different obi wa pese wo de medicinal purposes se bia o tete aba no de sayare alo ba ma kire wo obi nsu a nso pese wo ya bia doctor medicinal doctor so and also ba ma kire wo obi a wo pese wo nsua how to deliver spirit how to install spirit wo pese wo de honhom ma obi o pese o kire honhom e de ma obi because people bi a wo te wo no apart from your guardian angel now bo ho ban na nkopon twe da mpo no de ba wo se omo ho ban no na wo huya bibia ba busa free no ho no ai se akwasi aburo ni abefra ye ni se evo wo ya enye nti no wo da akla wo nso da ye unhu dia wo de wa bla ba ofa bibi beto wa na wo te wo no ma na abeto una na abeto ma kɔ no wa kɔ busa na sema obeka a kire wa o se enye but ono no wo ye bi akwasi bo ni oni holowi oya mamra na yi na nsamanfo every year bia oye ndidi anti na oye na obeka cho se wo enye nti wo pese wo hu sua how to ye deliver spirit ma obi a bra na de tene se obi o ho a waso daye na waso ye no eye daye papa anse ne ye che na ade a sombo but wa twaya daye ne ye de emamu sa nipa no mla onfa daye so ne mla meka nkire me me de be wura sunsun fam na makoche daye ne physical me de abele no ada se me de be ye chain e de ato ne nsa me de be ye ring e de ahye no ana se me de be ye me ye ne time kwan bia me fa so me ye ni bia no me tene wa o de ade na to no ho me da ya me maso no me ka kire wa o de be bo wura sunsun mo yes no akwa kire daye ne de abreme obofo David asema wo kan pato ya adwuma eye sunsun asem hinta sem na me ka kire wo me pato me bia me phone line no 0200603602 Mamento Mbuasi obi say so for waka ntem me pato 0200603602 me pato me kwa kwaje nkrato aba me ba no afre me da ase Are you ready? Wind it up, wind it up, wind it up. Yes, Emrana son. Was it Ubati Awoswo? Shake your waist. Ejeko, ejebo, ejananya bedu. Awoswo jumedia. Ye free naka krei. Achinchiri akwa mia. Ayi ma omu ofe. Omu wakono. Omu ucha. No mutimidu omu sisi edi asa. Awoswo mani ye fe. Emrana so say akwa yi omu mia nyina. Ye do omu nyina be hyiemu ewo Kumasi. Ye be hwe who is who. Sabi Rena. Onso betimi avotu. Na odi ama favorite contestant. Why anybody kunim? Why aye Kumawu TV. The April live. Miminda way and miminda bia. Ewo Awos Pap Ahojo Atenga Junction. Kumasi baby a Kumawu TV wono. Anumre no sia pepepe na red carpet na shase. No so na audience ni na trase. 8 p.m. na ngotwe pepepe. E di dwumade na ahyehye so. Eye free. Anoti wonu abusuafo nyina. Momra na mama support mo favorite contestant. Bobodi asa oba vote for Google Play Store. Download Kumawu multimedia. Anase bo Awoswo keke. Na follow instructions no. Na vote ma o favorite contestant. Wey aya Wobati Awoswo. Was shake your waist sponsored by Wobati Agombia capsules. Ena Asempa Heba Misha. Supported by Sam Dakus Initiative, Immense Creation, and a PSA collection. Was Wobati Awoswo. Shake your waist. Ebeye butu. me pato me da se masaba from mbio me se me me call no anasa me number me didi me dwuma ya betu afra so no 0200 603 602 me pato ofreni bia doctor na trase ekura se doctor ma bo odoma no mkran do di camera doctor trase wa nya ntem obepon. Hello. Wabe PM. Opening pacho diri baby akasa free. Ajama kasa free.
Asimfosu. Woni na asa ya akwara, wanyina na usa. Anyini. Wanyina ohu. Okay, me da ase. Wodi. Me pa cho di. Brian Oyankasa. Mo program e kama pa nyankopon hira mo. Brian ya da ase. Mo nko so an. Ya da ase. Hello. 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 Opening patch odi ni baby akase free. Ato e frame Japan me kasa fija ate prams. Eja Japan me patch twon free TV no kakra ma me. Nya san so adwom no. Patch you man. Sound no aha. Hello. Eja Yankasa. Ambacho amfisi ni isa David say e obofo di. Me say musan say o pese o ban honom say unya emoa efa sikasem nyema nkoyi abrabo mu se mu pese ubisa o bana o che o nyema de say o ye ma o nyema koso na obituma bo wana Me patch obofo David. Ubeyi ano. Ni sikasem ne nyema de o pese o ye. Ubetumi aboa no. Hello. Me patch o sebra na down. Hello. Ambacho mankasa na obi wa guy. Opening me patch lower your TV set for me. I say Mene o TV no dwom na kakra ma why. Me patch me tie u. Hello. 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 Me patch wa yo. Me patch wa be fra bia dwom TV no. Hello. Oh, nyom sound no a me patch obe pie so a se eya kwekwe me you afri so. Hello. Hello. Opening patch odi ni baby akase free. Aha, good evening, Kasa Free. Your friend David. What's your friend David? Your friend David. And also kase free yi. Na so kuro no ayaji. Okay. Me da se na juma pa mo ye. Me da so opening. Ano correct na epe. Efi say ya tu ya mambre bi pia hwene. Nti ama asofofo ni bia de umpese o mu die nya. Nyoma de na ma ye bere no. Mo sha tori da mamba na mo ni kunu kra do se. Anka mo ti mi kire se ne kwan na. Nka obi aba ware. Me da. Nyame nsraw. Nyame nya okese pa. Hello. Hello. Opening kase mpacha odi ne baby akase free. Mpacho ye flame Thomas me kasa free na fi adufua I wo working off. Aja Tommy Yankasa. Mpacho mpese ni bisa David say se wa kontio mu se mo pese rutu kwan a obetimi aboa wa na. Me pacho David, o say akwantuo mu asem obetimi aboa. With God all things are possible. Yankopon from the bia no ntimi nya ho. Hello. Good evening. Good evening, sir. Pacho odi ne baby akase free. But of the salam ni very to man. Salam. Hey, I salute you, sir. Thank you, sir. Oh, nice one. Adam make some touchima be a member modia her baby ao. Mpacho Mateo. Medase. Make your wine, Bakupe. Champion, me wa ha. But you are some bajos that me, we are some number. Martin. But the number of tuja. Yamin Srao. Hello. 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 How about for David? Now me bisa. Hello. Hello. Me pa cho juma fidi en kakra ma me. Hello. No, good evening. Good evening, sir. Me pa cho di ne baby akase free. I shall be the black man because every room. Black man. Ni patun tu Yankasa. Hello. Opening patch Yankasa o. Mate Yankasa. But program mo ya no, many je ho ba. Medase. Yamin Shaw.
Hello. Hello. Open kase odini baby akasa free. Takra de. Me pa to me da se. Udin. Hello. Me pa to odin. Batan na nice me. Nana Bonsu kase free takra. Nana Bonsu. Wa feed na ma me feedback pa wo. Nana Bonsu. Nana me da se yan kasai. Na Bonsu yan kasai. Nana etie no ho e wo TV no so ntu onte me nka nti monyini free so ma me. Onte me nka. Hello. Hello. Oba he man pacho yan kasai. Me pacho wa wo frɛ me bia dwumofidie ne kakra. Me sra mo. Ade o ya ka ho asɛm a. Hello. Yeah, good evening. Good evening, mama. What did you baby akasa free? The kasa from. Aye fa. Obuasi. Obuasi yan kasa. Me pacho me tie o. Me see o. Hello. Mama me tie o kasa. Oh, on temenka. Hello. Sa wutie o ho TV no so ebra me kasa na so kasa wonte. Enti na da bia mama education say mo be fra mo lower mafidie no. The sound of the TV no ha adwene. Hello. Hello. Mama mpacha odi ni baby akasa free. Pacha me kasa free abe for your friend mother. Abrepo. Pacha. Oh, sister mother. Pacha yan kasa. Pacha mo program na enye kama kan onko so. Me pacho me da se. Onya me sra. Me pacho se obi frɛ na na fidie no wɔ soro a mo twa to mu wɔ soro a mo ka kire ma me. Ma bra ne kasa. O frɛ na so fidie no wɔ soro a medum no. Ye be yu afrim. Hello. Hello. Opa ne kasa odi ne ba bia kasa frɛ. Dem break nkiti Cape Coast. Cape Coast. Menu ampacho yan kasa. Nti me say David no say obi nyambo a obotum abona na. So na continent kesem nya. Opa ne wadi kai kadada. Ose mwa bia ubetun aba. Yo ma. Hello. Hello. Opa ne kasa odi ne ba bia kasa free. Abacha Femi Godfred nkase fi Bremen Kuma. Godfred Bremen Kuma. Bachayo. Me pacho nkasa God. Bacha mi say e Ghana nyame no wo himfa. Obo David. O se Ghana nyame no himfa no ote atebubu. Ala ote man kasim. Ghana mi ote o man ni mu a. Me pacho so o man ni mu a. Nyame nsrao. Hello. Ya dini dua. Ya dini dua nkran. Akra na dini dua. Ho na kwa me nkonoma. Ya dini dua. Me pacho me da se. Hello. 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 Apa ni wudi ni baby akasa free. Bacha na Bonsu me kan baby. Na Bonsu me da se. Nana yan kasai. Mese akuma me ka me mo ya adun pa. Me da se. Nana Bonsu. Nana so ti o TV no so anya de abetime nka o. Hello. Hello. Bacha mi free nkwa ya frame dem. Mr. Adam nkwa o. Me pacha mi ta ti ebusa Vladimir biche ye nyankopon no wo hye. Ye nyankopon Ghana nyame no so wo hye. Wadi kai ya no se kwa me nkroma de ne dua nkran. Ento o te o man mu a. Yo. Na nya de abehu no se wonie. Gisa no. Ya do wuram kakra. Ya chene se. Ya chene se. O man bi a wote su bia no. Wo ho ma na wasa wo so no. Me pacho me ba. Hello. Good evening. Good evening, sir. Opani wodi ni baby akasa free. Mbaje
Oh, in fact, and part them some material for that no, and no money now my fidie so. And then the power from our fidie so more harm papa. Me say answer na be free TV so no. Wo TV sound no lower no. Sabe ya me make say bete me nka. Wo yo adwe so bete ho TV no so asa akotie wo phone mu a onte. Me pa ma chaw. Me no se ma hwefo de ma so mmere. Better not yet. Good evening. Good evening. Yeah, good evening. Good evening. Okay, but the Solomon will throw free Takradi Asake. Takradi Asake? Yeah, Solomon. Oh, we'll crown the dinner with the Takradi Asake. But when you want to come inside, you must see her. That's baby. Yamisha. Yo. Hello. Opening Yankasa. Hello. Opening Mitio. Good evening. Good evening. The battery is from Bright Metaphor Featured. Your friend saying? Your friend Bright Metaphor Featured. Mr. Bright, can the phone now here? Yanko Pan will be away. Yacha will be a. Yo. Now, me person with this or both was a. Say, I'm going to I then or two a TV station, so be the one who put to a Bible. Sir, I don't know how to do, and I'm a boy. Sir, no, how to do. Babu, I'm a quote to Frimuno. And yes, me didn't know me quote to him, but I did a flow when you know. And I made us at the end, so I did it. And you be when. Hello. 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 Me pacho Yankasa. Open the case udin. And say, Yamana yet the dear Bompire man. Yamana him no. And I'm paying a question. Yamimu Diana will be saying. Hello. Hello. Open the case here. Udin baby a case free. Me pacho me ka safi techime mo ofide mu da hopa nyame nsra me da se pacho yankasa me pacho e frame Daddy Sule me wo techime market deke Daddy Sule me pacho ai me pacho Daddy yankasa me da fiminu ya me pacho na minimum what techime no anase eye hwan because minimum nimpa emu dia na obi sai me pacho wa host program no me pacho me free techime okay me wo kuma say Ashanti region of Ghana me da se na ni amoye no ye ni me da se pa oh want to be anyina so me pacho me fa one last caller me fa call ba kope na me wie hello Opa ne kase odiri baby akase free e ba je me free dance ma atasuma so ma se hey atasuma so akọ confuse atasuma me ba jo se se bi sa se e me akwa me nko fa nyame ba ye no ne nyame no we okay me pa to ka che obi ansa wo na atwa to ye nya kwan ansa o question ma wo o free so aba for David Bra kwa me pa cha hwa me to ma me why me pa cho me pese me to boko de ayi kana nyame no be de ya sum no amana yi so ti kana nyame na ti kana ayi akra no kana o peto so na be de no wat ma sum no de wo ti de nyame to ko bi do ha ayi de be de ne ti ma sum no me pa cha me da se nyankopon se be ya no ma o nyame nya okese pa me pa cha me kwaje nkrato aba me ba ye beto aso. Are you ready? Wind it up, wind it up, wind it up, wind it, wind it, wind it up, wind it up, wind it, wind it, wind it, wind it. Yes, Embrana son. Was it Ubeti
awoso shake your waist ejeko ejebo ejananya bedu awoso adwumadi a yefiri na kakra yi achinchiri akwamia mia ayi ma omo ho ofe omo ho akono omo ho twa no mutimi de omo sisi edi asa awoso ma ne ye fe mre na so se yekoyi omo mia mia nyina ye de omo nyina be hia mu ewo kumase ye be hwe who is who sabre winner nso betimi avote na wode ma favorite contestant why ena bedi nkunim wey eye Kumawu TV the Ebrew live memenda way ene memenda bia ewo awos pap ahojo Atinga Junction Kumase baby Kumawu TV wono anumre no nsia pepepe na red carpet da chance na nso na audience ni nyina atrase 8 p.m. na nwotwe pepepe e de dwumade na ahyehye so eye free ene ti wonu abusuafo nyina momra na mama support mo favorite contestant bomode asa oba vote for Google Play Store download Kumawu multimedia anase ba awoso keke na follow instructions no na vote ma o favorite contestant wey aya Wobati awoso was shake your waist sponsored by Wobati Agombia capsules and Asempa Heba Misha supported by Sam Dakus Initiative Immense Creation and a PSA collection was Wobati awoso shake your waist abeye butu me pacha me da se onyankopon sha oba for David obi di aba se mimi sa o se wo da so ohun mu ana asa o ti onyina asa wo da wo kasa pa ba wo hwe ni dua no a asa wo da wo ohun mu ana se me di ka me kasa se me yesuma enti me wura hu nya me na me kasa obekasa bia me na me kasa but e hu na kasa oba ne pacha wo obi sa question no o yesuma enti so ope sumai na nanti ampacha obi ana teme nchen bra me kukuru ne mawo fa ne kwose dem na sumo no onyankopon sira onyankopon nya okese me pacha tie ofa kakra ya duru so yi obofo David oyeminu yakuma ti asam ni oyeminu yakuma na obekuma se ya medwo wan fie ene ote sa wo pesunsum a medical ka kire wo media madwuma me ya me de sunsum na ya adwuma spirit bia no osoro ase a wo ba mejo nche a mentime nkukuru ne mawo watara mejo ona se we me nua kuma obakuma se ya me fie ene ote wo hwa no a kowasa akropon ehonum no wo ba obakuma se dia mejo 1 etu hia no a wo fra mejo 1 a obenya no ono anso ne numbers ni 0545 75 75 76 78 0545 75 75 78 eno your obofo David ne number ne private line eno no na safi wei ena kakra ya etwamu yi me hia sofo be 50 yo mu pesunsum ade aye adwuma no mu so ba bofo dwuma ne bi enkrofo bi sisi enkrofo until this time me am the ato platform no so opa bofo de na ya adwuma bra bofo keto na apa bra me mfa mawo kase ni bi na apa bra me mfa mawo opa bofo meta bra na me nchene mawo na fa na ya adwuma na so diska bebre na so di nsore onyankopon hiraw me pacho je mejo one number 0553 011 926 0553 011 926 where mejo one the numbers no ebi no me pacho about for David ya the program no e be wi one last message mejo the tiene say me pese me kire Ghana man nyina say afi 2020 na ye be wura mu no emu ba ya dia sen 2019 ya ye wo mu afi 2020 na ye be wura mu no nyoma mu ba ya den asen 2019 ya ye wo mu enti sa wo pese 2020 no move through na hu kwan a be fa so a obe progress de ya ensa wo ne hu ma a wo so ne banam a wo se hu kwan a be fa so a be nante wo sunsun fam na watima ya den watima progress watima move through ade chene say na manfo ka Ghana honhom ne ho aso pese me clarify bibia de chene say o man bia na wo so no e wo ni nyame asase a wote so e wo ni nyame abuso wo ni nyame
ana ntina oka omanya ye flow asuota no tano so a ye de asuota no dina to no okwa antoa aya antoa na madin se wo sanate nti oman Ghana no ye wo hunhum a ye didua ye Kwame Nkrumah na de sa hunhum ni dua ye okwaje hunhum ni free Sheikh Ibrahim Niass ono na ye na Kwame Nkrumah spiritual father ano ye old Ghana empire or ye Islamic state eni ehona akwaje ni free Sheikh Ibrahim Niass ona wa na otiase ona Kwame Nkrumah ekwaje sa hunhum ni de edi free ni nsem edi be dua o man Ghana no sa hunhum na ode ma Kwame Nkrumah no or self sufficiency spirit as a hunhum no on depending obia o ni sika dada on obia o ni sika o ni bibia enti na Ghana ye wo ye bibia no enti o sa hunhum bia so a or self sufficiency god no anyam paibo na ye de som no anyam paibo na ye de worship no eye direction eye akwankyere enti a growth no mo bom pae na meto na mo ye mesere because ye hunhum a wasa ye sobro no anyam paibo eye amamene enti se ya pese amamene ya eye rituals emudi offer God of Israel na person ni Nyankopon tamuche nye Jesus moja na odeye yaso moja na odeye enya yaso no mukun no na omudi ne yi enti e bia na mo God na de e bia na obadi na ntwe obadi akoko obadi lafinta enti munchi na mo hwe no na ye kira yankwankwa kire ohen obofo David ubotomu anaze ohen obanyansafo ye bu ne be nemu ye nka na ado mepa chawo minu yakuman eno abeka nsama kase na bra wo bra nyina na China abra sun bi te yase ya sika nyina na gu ne nsam na efire ekoye nko China bio ka China for say ne abedi ye ho so na bra ne anya ne mama wo meda ase onya kupo sa wodia sabi busa na sabi ye jimifo bletia bi mu na mom sabi memusa na ye jimifo onkwa na nyina enti mechia obia Nyankopon sha Nyankopon anya okese me pa cho me program ni nyina bawiye wana abu a me so amasene ma metimi ba afidie so na mechia me crew MCR no wana chinchin fidie ni ma me bibia atimi ya kama twa yopo no me pa cho sister Janet sister Jane nyame ensha wate sister Lorita atia donko nyame ensha ena me wo sister Augustina ogaba akope Nyankopon sha me wa me cameraman Mr. Kobe Frank and na the otimi buy last week do antimi ama Mr. Kobe Ewrade Nyankopon so na me wo me piam ba akope edini dem Mr. Ochinozo 1 and na me wo me ankasa me lady ba akope one na church WhatsApp messages ni ma me AJ Hipsy ya hwe ne TV so ne ho ofetu o twaja yira kama form o jiram Ewrade AJ Nyankopon sha na me wo me able director 1 Nyansabo akwa brasa me I salute you onu abusu ya nyina Nyankopon nto nhye ngum so me da ase bye bye. Are you ready? Yes, Embrana son. Was it Ubati Awoswo? Shake your waist. Ejebo. Ejananya bedu. Awoswo jumedia. Ye free naka cray. Achinchiri. Akwa mia. Ayi ma omu ofe. Omu wakono. Omu hucha. No mutimidu omu sisi ediasa. Awoswo mani ye fe. Embrana so say kwa yi omu mia nyina. Ye do omu nyina be shiemu ewo Kumasi. Ye be sha who is who. Sabi Rena. Onsu betimi avotu. Na odi ama favorite contestant. Why ene bedi kunim? Why eye Kumawu TV. The April live. Miminda way and miminda bia. Ewo Awards Pop Ahojo Atinga Junction. Kumasi baby a Kumawu TV wano. Anumre no sia pepepe na red carpet na shase. No so na audience ni na atrase 8 p.m. na ngotwe pepepe. E di dwumade na ahyehye so. Eye free. Eno ti wonu abusuafo nyina.